Meka m'akoma mu asɛm paa kyerɛ mo. Ɛberɛ a yɛkɔhyiaeɛ susuu ho kaa sɛ, Nokwasɛm ni, sɛnea Agya Kwasi agye me a ɛyɛ ne ho hwee nyɛ yie no nti, yɛnto aba no ma no, na mmom yɛbɛto aba afuo no. Na me, nokwasɛm ni, na ɛnyɛ m'akoma mu o. Na ɛnyɛ m'akoma mu korakorakorakorakora, firi sɛ huruyɛ mpa mogya tirim, saa na na m'adwene ka kyerɛ me. Firi sɛ na me deɛ da biara m'adwene ara ne sɛ anwonani paa deɛ, biribi pa bi mfiri ne hɔ. Mogya mfiri wɔn tiri mu da. Nanso seesei a yɛgyina ha yi, me yan ne me mmerɛboɔ, m'akoma mu ne me tiri nyinaa, mayi mu fann sɛ efo. Mede me nkurɔfo ma no sɛ dwɛ. Mɛto ama no. Me nua, na mese wei na ama maka asɛm bi paa. Mmerɛ a atwa mu bi no, na me papa fie a kyerɛ sɛ ɛhɔ maa asa. Ɛkɔka abaayaa baako pɛ, na kyerɛ sɛ kɔn no ni hɔ a na ɛsɛ yɛtu kɔn no mu nabɔ.